Abusua, awerɛhosɛm bi asi wɔ Turkey a me ne wo kasa deɛ aka ewiase afanaa nyina da a me ne wo kasa deɛ dodoɔ no ara ɛsono egu gyam ama dodoɔ no ara nso ɛrekasa esu ɛpa Nyankopɔn Tweaduampɔn Basayadɔm kyɛw sɛ nka ɛbɛyɛ a wɔn a yɛnhu wɔn no yɛbɛhu wɔn asomdwoeɛ mu na wɔn atumi abɛka yɛn ho. Na abusua, awerɛhosɛm no a asi no deɛ ɛɛ me ne wo kasa yi na yɛ sɛ Ghana nso ebi ɛɛyɛ aka yɛn a yɛnsusu ne saa, yɛmpɛ ne saa sɛ ɛbɛba no saa. Ne nyinaa ɛkyerɛ mu a na kyerɛ sɛ Turkey mmɔnten so abantenten bi a yɛato wɔ hɔ anaasɛ aborosan tenten yɛ ɛtoa so deɛ ɛwɔ hɔ. Me ne wo kasa yi deɛ na kyerɛ sɛ ɛɛ Asase wosoɔ paa na kyerɛ sɛ ate de asi ɛyɛ Turkey mmɔnten so. Na asase wosoɔ no baeɛ no abantenten ato na wohwɛ nnipa ɔpesahasa a ɛwɔ mu na abusua me ne wo kasa yi deɛ na kyerɛ sɛ ɛnnɛ adwoɔda mekyerɛ ɛyɛ 6th February 2023 ɛɛ yɛde ba ɛyɛ pɔt ɛɛ Twi kasa mu a na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔgyefoɔ ne bosome ne da a ɛtɔ so ɛyɛ nsia wɔ afe mpenu ne n'aduonu mmiɛnsa so na nnɛ yi awerɛhosɛm yi asi ɛnnɛ dwoɔda. Na ɛsiiɛ deɛ na kyerɛ sɛ madi nkan aka nnipa mpempem pa ara na wɔn ahwere wɔn nkwa wɔ mu a dodoɔ no ara nso na kyerɛ sɛ wɔn apirapira wɔ mu. Na abusua sɛdeɛ wobɛhwɛ video no ɛne anyan eh, YouTube wɔn mma me kwan nka mema wohwɛ bi na baabi a bɛkɔto bi nia no wohwɛ a na woabɔ mmɔden Na wɔagye ago ahome, wɔabɔ mpaeɛ asrɛ Nyankopɔn de wɔn a wɔn kɔ no kra asie yie. Aborosan no gye yirim prɛko pɛ, ɛneɛ cars a ɛnam hɔ o, moto a ɛnam hɔ o, nnipa a ɛnam hɔ o, na kyerɛ sɛ wɔn nyinaa gye haa. Ebi tumi nya wɔn ti didi mu, ɛma ebi nso deɛ na ayɛ sɛ wɔn firi wɔn kaa mu no, fofie anto atam a ɛbantenten no tumi sam gu wɔn so. Ne nyinaa ɛkyerɛ mu a na kyerɛ sɛ ɛyɛ asase wosow ada yɛ a ɛwɔ hɔ nti na ɛma Sayo tumi baeɛ. Na abusua, saa asase wusuo yi na kyerɛ sɛ dodoɔ no ara na wɔn rekyerɛ mu anaa kyerɛ sɛ yɛn ankasa yɛde hyeɛ, Ghana ni de hyeɛ. Eh, wɔyɛ Black Star eh, player baako a ɔyɛ winger. Ne din a ɛbɛtɔ dwa yɛ Christian Atsu. Yɛn nyinaa nim sɛ Christian Atsu yɛ ɔman Ghana mu ha sei yɛn aniwa baako. Eh, yɛka bɔɔl bɔfoɔ a wɔn ɛrebɔ bɔɔl yie paa wɔ ɔman mu a na kyerɛ sɛ ɔno nso ka ho bi. Wɔne ɛyɛ Asamoah Gyan mu no kyerɛ sɛ wɔn ɛkɔ na ɛba. Yɛn nyinaa yɛnim Christian Atsu. Na abusua na kyerɛ sɛ nteɛ a bɛnya yɛn nsa ne sɛ na sɛ Christian Atsu yɛfrɛ no a yɛn nsa nka no. Na wɔn nso so susu sɛ wɔne ɛyɛ ne ne coach baako a wɔn nso ɛwɔ hɔ bie. Wɔn nyinaa na kyerɛ sɛ ɛwɔ saa area hɔ. Yɛka Turkey mmɔnten so deɛ na sɛ wɔn nso ɛka wɔn director Club director yi a ne din bɛtɔ dwa yɛ Tena Savot, Tena Savot, ɔno nso yɛ adeɛ sɛ wɔn nso ka ho bie. Na yɛatumi ahu nipa no bie deɛ, nanso so ɛba no sɛ Christian Atsu ne ne club director yi deɛ na kyerɛ sɛ yɛnhu wɔn, yɛfrɛ wɔn nso so a, krananaa ɛbɛsi ɛnnɛ yi no, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔn atumi ayi wɔn ti sɛ na wɔn wɔ hɔ bi na asɛm no siiɛ sɛ wɔn akɔpue mu wɔ meeting bi ase na enti wɔntumi mfa kɔɔ no. Nyankopɔn nkutoo na ɛnim a yɛda Nyankopɔn wohwɛ ɛyɛ most of Ghanaians a kyerɛ sɛ wɔn ɛbɔ mpaeɛ su frɛ wɔn Nyankopɔn kɔ wɔn nkotodwe anim ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ nka ɛbɛyɛ anka Awurade ɛnyi Christian Atsu ne ne director mekyerɛ ɛyɛ Tana Saba wɔn wɔn tumi ɛnyi wɔn mfa mmra deɛ na kyerɛ sɛ dodoɔ no ara na wɔn ɛyɛ saa yɛsrɛ Awurade sɛ saa yɔ ntumi ɛma yɛn nyinaa yɛni yɛn yɛn soro gukyɛ mu a yɛde yɛn ani ahyɛ soro ɛsrɛ Nyankopɔn sɛ nka ɛbɛyɛ a nka wɔnye ɛyɛ Christian Atsu ɛne ne director ɛmfa ɛmfiri mu. Na wohwɛ nso a na ayɛ sɛ saa nso na celebs bebree Ghanaian celebrities bebree no a the likes of Abeku Santana, Guru, eh, Mane Yedɔnkɔ, Amanda eh, eh, Gise, Ovi, Ɛna afei nso dodoɔ no a wɔn aka nyinaa nso yɛ adeɛ sɛ wɔn nso de wɔn de aba wɔn mpaebɔ kɛseɛ paa kyenkyekyerɛkye ɛna wɔn de aba ɛbɛto wɔ sɛ nka ɛbɛyɛ anka Christian Atwo Nyankopɔn nhu no mmɔbɔ yie paa. Ma menkenkan ebi mo deɛ mfa mma wo. Ɛɛ Abeku Santana ɔse God have mercy on Christian Atsu and Turkey. Hmm ɛna ɔde ɛyɛ emoji hands emoji ɛbɛgu hɔ. Ɛna Guru NKZ nso de ne deɛ baeɛ sɛ prayer up for Christian Atsu wɔno nso so de ɛyɛ hand of hand emoji ɛna ɛbɛgu hɔ ɛde ma anasɛ emoji ɛkyerɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ. Ɛna Christian ɛm ɛm Miss Forson na kyerɛ sɛ Lydia Forson wɔno nso so ɛrekyerɛ mu a wɔse praying for Christian Atsu I believe he will be found soon ɛno nso so na sɛ ɔno nso bɔ mpaeɛ saa koro yi ada mpaeɛ nyinaa yɛ kuto dwe gu fam yi ɛno bi ada ɛna ɛyɛ celebs no bi nso so ɛrebɔ ɛ Kali J nso baeɛ wɔ se say a prayer for Christian Atsu wɔn nso ɛrebɔ saa mpaebɔ koro yi ada. Energy Child wɔn nso so ɛkyerɛ mu ano Ovi no wɔkyerɛ mu, ɔsɛ "Prayers up for Christian Atsu." Wɔn nso ɛrebɔ mpae koro ya da. Ɛna ɛyɛ Dr Sonny Badu, wɔn nso so ɛde ne deɛ ba, ɔsɛ "Please God, deliver him and all the others from evil," and say "Mercy on Christian Atsu." Ɛno yɛ hashtag a ɛyɛ Dr Sonny Badu ɛde ɛbaayɛ. Ɛna wɔsan so ɛkyerɛ mu anan sɛ Awurade Nyankopɔn wɔmmoa ɛyɛ Sonny ba, wɔmboa ɛyɛ Christian Atsu ɛma yie ntumi ɛntɔ ɛyie. Ɛna Amanda Gisen nso so ɛde ne deɛ baayɛ, ɔse "Atsu and director Tena Saval have been left under the rubble after the earthquake in Turkey. Search and rescue team are looking them now." Reports na kyerɛ sɛ adeɛ sɛ ɔno nso wei ɛna wɔde aba abɛto mmɔnten so. Wei yɛ no sɛ "Prayers up for them and any other affected." Ɔno nso ɛde ɛyɛ mpaebɔ koro yada ɛna ɛta akyire. Saa nso ɛna ɛyɛ Kɛkyɛ Global, Kɛkyɛ nso ɛbaeɛ, wode ɔno de tum sɛ ɛyɛ ne ɔne n'ayɔnkofa no sɛ emu epi yie paa. Wohwɛ a ɛwɔ Kɛkyɛ, saa nso ɛna ɛyɛ Christian Atsu nankasa, ɛna yɛn nua bɛma a wɔn nso bɔ nnwom taade mfanten ɛɛ mekyerɛ aberanteɛ a kyerɛ sɛ wɔbɔ nnwom a na kyerɛ sɛ sɔfo mu a na ɛpa yi ayie, Kofi Kinata ane wɔn mmiɛnsa na wɔn atwa mfoni a Kɛkyɛ ɛde mfoni no abɛto social media so. Wɔkyɛ sɛ "We pray for our brother and everyone out there." Wɔn nso so ɛde ɛyɛ emoji koro yi ada a ɛyɛ mpaebɔ koraa na wɔde @ChristianAtsu ɛde abɛbɛgu ɛhɔ ɛde ama. Na kyerɛ sɛ busua, Christian Atsu, Christian Atsu, Christian Atsu a ɛnɛ yi ne din ɛne na mmɔnten so ne nyinaa akyire wɔn sɛ Turkey ɛmmɔnten so deɛ, awerɛhoɔ ɛna asi ɛwɔ hɔ. Na awerɛhoɔ asi wɔ hɔ no, na sɛ yɛhwɛ ɛyɛ Christian Atsu a kanana yɛn nsa ntumi nkan no mu, ɛna nam ama ɛyɛ Ghanaian celebrities wɔn nso ɛkyerɛ wɔn sɛ yɛmfa mpaebɔ paa ɛmfa ɛnta wɔn, ɛmfa nta n'akyi, wɔne ɛne director ɛmfa nta wɔn akyi yie paa sɛ Nyankopɔn ɛbɛtumi atwitwa agye wɔn ɛde afiri awerɛhoɔ ne owu yaya ɛnɛ yi ato ɛyɛ Turkeyfoɔ anaasɛ ato nipa mpempem, nipa a wɔpesa hasa a wɔn ɛwɔ hɔ a ɛnɛ wohwɛ abantenten a na sɛ ɛyɛ ɛnɛ dwoda yi, dwoda nso deɛ, working day abusua, na sɛ nipa aforo kɔba kɔyɛ adwuma kitikitikiti. Nti fiti soro aborosan ne tiri so ekosi ne ne nan ase deɛ, na kyerɛ sɛ nipa nko a ɛna egu mu a ɛnɛ yi no CNN areport sɛ nipa sisi a no yɛatumi atwe wɔn mo a kyerɛ sɛ wɔn ɛɛ ɛɛ ɛwuwuo no a na sɛ menkyerɛ ne sɛ nipa a sɛ wɔn awuwu a yɛatwe wɔn aba deɛ, na kyerɛ sɛ over ɛyɛ 1,900 people ɛna nne mi ne wɔ kasa deɛ wɔn ato anananom ɛwɔ nseɛ do. Still na wokɔ CNN na afei nso wokɔ hwehwɛhwɛ mu a, yɛ adeɛ sɛ wɔn gu so a ɛyɛ search, ɛhwehwɛhwɛ bi sɛ bi mu akɔkɔhyɛ underground anaasɛ sɛ ɛdeɛ mpo ɛna ato bi mu. Ne nyinaa no wɔn gu so a wɔn ɛrebɔ mmɔden ahyɛ sɛ wɔn bɛma yie atumi atɔ yie. Na wo a wɔde hyia ɛwɔ mu nso no, na yɛmfa akonnwa yi so na yɛma mo hyɛ den. Owuo sɛe deɛ, atofo wuo sɛe deɛ, yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ yɛ anka wɔma ɛmpare yɛn. Ɛna no yɛnka yɛn ho yia wɔ Haiti, ebi si hɔ a na mmɔfra owuo mu esu, mmɔfra ewuwu, mpanimfoɔ ewuwu, na mmɔfra a wɔn maame agya wɔn na wɔn esu a kyerɛ sɛ na tumi sɛ awerɛhosɛm. Ɛnɛ yi ebi nso ɛna asi ɛwɔ Turkey mmɔnten so. Yɛsrɛ Nyankopɔn, yɛn de no yɛsrɛ Nyankopɔn sansi Nyankopɔn deɛ wɔyɛ mpaebɔ tiefoɔ, wɔtumi etie mpaebɔ. Wɔmboa Christian Atsu na yie ntumi ntoa eyie ɛmfa ɛma ɔne ne director.